Enti amane ni sesi a aba no kyese enipa dumi no 12 ene ya hwe o manopa yi ewo Ewax Sports Stadium enkwada mako dumi no ena ya hwe wo manopa ya o ewo Ewax Sports Stadium okopa adwuma kwada 12 dumi no ya hwe wo eti mampani ko hwe se the situation tie na afi ho amane ye yate asem wedi ye nka bi nhemu menyi ni se na obia anida enti nsamtwafo no wo hwa nya obia na ye bie so obia anko nya obia na ye hwe so onko enti no se bi madikan awuram ti asrafo no discretion wo mno mo behwe se wo ko wo gina nchen wo ko eye dan ya ye nya mu mienu kura awuram ade wo hobia no ye behunu na ya bo amane ye dwuma wo se ye bo amane enti se si ade etia koma eya nkwada dumienu ya hwe manopa ya okopa adwuma eno ene de asie anopa no nkrata ya Ghana forces de ba asrafo de ba ye no omoka che se nkwada nsia na hwe omonkwa meka na nkwada isanse abatan womo ema ekọ na wemso ye wo age limit awudura ye mfa nti batan bia de akwada bi wo ha bia no oye na kwada oye ne ba wo se de etie no kwada 12 ni nyina akọhwe omonkwa say ntwimfa so ye tie we ya to form ye ko ye pia mun komachi na chese ji mumramanim ni pe ko bo dompe mo Ewax Sports Stadium ho enye ni paketo a 1 2 3 4 sa 12 enne ukoda no pe ya hwewom ewo stadium ho mekoso aka se waja oba kwan no ko bi afre oba no why fre no na ye hwete bia owom so ba no ye okay watumi awura park ne so anaso wachire na wachire ade na abeka kire no sanse omo chese ne ebro na ni nyina no so ye se orderly ne se be ye adwuma sanse omo kosa na omo ntekasa obi apeso okodi anim obi apeso no na ye frɛ no ntem nti gidi saa na omo ye eba sa na wo sasrafo no so no ehwe toto niema yie so ahu na obi ade kyehye ne ye adwuma obi ade lai mu pepepe eno ne o eno ne kwada na ne bu gate a wo mu nyina gi twia wo mu ewram babi ade asini kwada 12 ya hwe wo manopa yi wo mu nyina enti omampani eguso ewo 37 military hospital ho ya owodan nim nti megide se ba na woni aprafo ni bi o mu betumi akasa no edi nkomo sanse brief ni de asrafo de ama na bonten nti okohye mu epra no tibie wom sadia state omu wom na fe ye hunu eno soso no asema edi akire nti de ekoso ewo 37 military hospital nti ha no eye trauma and surgical emergency ena ye den kwada yi aba abeguru ye nim omododo sanse ese dodo no na prepra dumienu ne de yenim so ma hwe omo nkwa dodo no aprepra ne yenim so omo ye du miensa omo ye aduonu omo ye aduasa omo ye aduonu yenim eno ane se dodo no a na aprepra ya ebi musu pra no emu ye den empaye ne se dumienu no ebi meka ho wahu ye mo mpaye se dumienu no ebi emeka ho omampani eguso ewo eye ward ho ya omo eguso a ehwe enti ese omo maka wo honum no omo nyina amra abonten omra kire na afi ye hwe bia na mampani awi a wo beba yenim nti asrafo agina ho ni nyina no Ghana nyina ye mampani owo ward ho ehwe eprafo no ene sedia etie eno ene de ekoso ewo 37 military hospital ye kan omampani John Dramani Mahama so a ono ena oye head Ghana Armed Forces no wo munyina panyi pa ene omampani John Dramani Mahama nti nei waba abepie mo ha se ya wo mo ehwe sedia tebia no etie na menima de oba no se wafrɛ no a na ne ho ye de a wotiri nkwa na se won so frɛ oba no asema wotie no nya de na wo hwɛ ni mu de wotie no nya de na ka wo party na no pay so oba no gya ne kwan ana wo ahomachi a panyi oba besi mi wadwumam na ne mamienu wo ne ka mu a wode omo ekɔ bema camp Ewax Sports Stadium na omo so akɔhwɛ se fon so omo fele kɔtɔye efele ye no wo mo benya kwanya na ya fa omo so omo ma be ya srafo asomo man Ghana na akwada me kwa ba o asɔre no pa wantumi amafie de na si a yesi ntwi faso stampede si wahwe ne nkwa wo ye batan na sa no pai asem ye we ebiato wa de beka no so ba de ncheche ore mayen
yakɔ kɛse pa yakɔ kɛse ene yɛde ɛma enye easy saa onyare o ne ho dendenden wasɔre anopa ɛba ne sɛ ahopepre a ɔmode boaboa mo ho ɛba no ne ahotɛ no nya de ketewa so atiase obi epa kwanya abeye sojani na wo ne nyina bi kura wana akosi wade wo ho bi kura no ana sɔre ahomache na obi so ba bi ofiri tina ka mu fitie nyinam ahomache na onan ka mu na obedaaye na afi wabedura yes de asie nie eya wo ye baata no wate sa seba no pa ya oba de won cheche owre mayen ewie nsu na wote a oba de won cheche owre mayen wate on hye wo den na enye easy sa abata ya hodro se bia na wo de wapura eye mpaye no a na dokotafo a ejina wo mo so ahwe wo mo no ye mompaye na ye fanta wo machi na wo nya nimdiam roso enhwen ye mai na wo mo nyina enya wo mo enkwa na won san emeka ye ho iti de esi wo Elwa Sports Stadium nipa dumienu ahwe wo mo nkwa 12 o ma hwe wo mo nkwa o mo kɔ akɔhwe akɔfa processes mu a ebi o mutie yi a ye befa wo mo ewo Ghana Armed Forces mu na o makɔ akɔdi o mudwuma o mampani eguso ewa yaresabea ho ya wo hwe enkwada no enam wo mo eso ehwe tebea wo mo ewo mu